Who say Osono etia fidie so a da fidie so a enhwae. Arefo Sammy baby me gina eye rara Kokofu Manhene wonomaso ye enamwe na mfinhia wo ha ene aduonum se Ghanaian Wesley ekon kese a eba so wa Asante mema ema wo mutwa agya etu kumase efa ahemfo anasa Asante ne japade eya Asante man japade bebrede koye no no eno mu na yiwa a ye hye safe ne edika ka kire mu dada se eye kuntunkuni a che se ekire ni bre Asante de kai nananom a wo mu gina kon anim na ye ba ye se mo hwa nananom atena se kama ye ho achiame poma ene ehwo ahyensode esisi so bebre ebi sawre nipa baanu atwa ahia obi de ne nsa esum na no ye ho se nipa ba asabi nso atwa ahia wom so ewo poma kro ha so wom nyina nso bibisi wom mfimfi se aduane a wom di ena me ho se ba kon so ayese emmoa asono be se mienu enso sisi so me ho ba kon so aye ne ho se aboa aye kwakwa do bi ye nche de hu ni yie ena ba ko e wa ha no mo a eno so ayese enwa me hu se ba ko bi da soro ayese akyekede na ye pese esua de kakra eti me sra ni die na yakọ nananom ho na ye no modi nkomo no ma chesi ma be se num miense bi so na afi yakọ anim ti ka me ho na ye mo enkomo kakra nana wadarome Nyansapo kasa mfonyini so nie me ma wakọ aba Joshua mu me ba cho midin de abusua panyi wo so adume na won so e Chiame kwabradu se Kokofu Chiame kwabradu se mpacho wadaroma achiame poma ye kura we ase ne sei enwa ena akyekede menim se menya mmoa na esi so ne eye no ano no de no ano enwa akyekede ne tuo e kire sei se wa hwa we yem fatuo nto de kasa mmoa enko a ketuo nto da so ti ase nti enwa ana etuo na akyekede yem fatuo nto tina ho de ma bibi ana ejina ho de ma bibi se obabi etuo enkasa na sumdwe ho nti me puma no de asumdwe me nya basa we eya ahyensode a obi nam baabi na okohu a yenka se ene Kokofu hene na eba na Kokofu hene no puma no edoso me dia mekura ni me chamia di se me dia mekura no ma henso die ni obi so die ho sa nti obi aso wodiri eti se me bisa wadaroma de aka na ewo ha na nipa baanu etibi so nipa ba Asante bi so me hu asono ne ade mpacho ni nyina ye Kokofu Manhene ne dia o da bi ni nua kanya ase hene ba ma no hododo no ntimi amba ntimi nua kanya ase hene wa betena ne nkyai ana ba ma na so tu ni ja ase hene amna ba enti se no na Kokofu hene nkasa oni abi eti puma ni bo hol ma hu na kanya ase hene puma ti ebeden me hu se puma we ye kanya ase hene puma omu de ye mienu de o ka se nipa miensa na gina ho no ana ba ko a ayese akroma bi siso no ana se omu dia okay enipa miensa na ese BBC wo manim na eno betimi akire mu kakra ede no no bitimi fitimi krom enkope obi de enka ebia de mimi nim no na sa na tie enti wo be no ano na wa kire se de metimi akire mi de medas so medas so wo be na se de ye kan ye se wo be nsu a ena wote se aboa koto obo ewa ye mene na ye ntwimpim panyimfo na ye misamu na omo nkyere kakra enti nananom mesre se menim bedi nkomo ntitiru poma we ene ye bebo nkomo nana memo akwa baba Nyansapo majo se buru majo na udin de se efrem chiame mo akon be makanya sen ne chiame no wadaroma ba konsa ekona no ese aduane no ate ahye baanu aka gina ho a wo mo nsa gugu wo mo ho e kire sei me puma e kire sei de ade wonu ene odie nya de kom de no sana me puma e kire aduane no e wo de wate de hye na no no wo mo maka na kom de wo mo nso nyi wo mo de anti wo mu ni se wa won tia se ade ni wo de wo ye de ko ho ti de wo no no wo na edi e kan de na fa kanya asehina konwa ho ma ye hunu se kanya Asante nyina wo na ye ka e kire Asante nyina ka e kire no enu nti na ma ya kire wo se de ade wo no no odi nya de kom no no so ati ase won sa Asante de obi abeka so ya Asante de eye miensa nti de ade wo mo na edi sa nti we kire se de ade wo no e na edi sa na ti
me ba to na Kenya se ni ni nya de say Barima Fredua Ajiman abebio Asante Michael chire Barima Fredua Ajiman abebio na hyenso de no yese de ade won no de nya de kom de no ba ko nso mienu nesi so mamisa ocheame a wono nso te ho na yehu nana wadawma meme wakwa aba ya bro wadawma wonso de mienu oba ko de nsa sum na no ba ko nso de ne nsa damu a ne sa e kire sei na se kira kwaye ba ko pe ya de wono ene odi wi so ye ohene be poma no be ma Kokofu Manhene Kokofu Manhene se e kire se e bia ko to Kokofu Manhene won na ade e wono enye de ekom de no nti kom de se den kura ade won na obi odi sadia na emrante de ye kasa serie ne ye kasa sebe de ne okura charger no ono o charge ne phone enye de ne battery kolo o battery kolo no ni charger wuntimi charge eti se ahenie no adaho na se nsem fata na onyo de hia no apo ba bia tan na de hia ne di ma me nko ba ko nso ase akroma mi nse de ni mabo akro na mmisa no ohene wadaroma me mo akwa aba so bro unso de ya abo abe na sisu akroma na ekase okase wade ofa de a ofa no bum asansa ono na ne de a nti ofa otimi fa no se de ope ofa no bum untimi challenge no acho wenso ye ohene be dia Barima Fredua Ajiman abebio Barima Kenya se hene bacho na udin dese fami bafo adochum Kenya chame hene akala swan yemo ehun komo na yenko nana wadaruma mame mo akwa ba Nyansapo meje oso me bacho na udin dese nana che aka Kokofu achame hene yani Kokofu achame hene bonkomo nana wo de nim mehu se emoa mienu menim se ba ko yesono se ba ko ye jatao na ese enipa bi ate akire wadaruma kire yemu kakra ubetunsa tise metunsa ansa ho na nene wadaruma ma amoa me ho nanso nananom ye pe bibia hu enti wadaruma ni de ni ambrase mu fansa ne che me na kire me mu ohun se osono etia fidie so a da fidie so a enhwan onso ogina so onso enhwan asekere na Kokofu Barima Offe Akwasi Okogyeasuo Kokofu Manhene ni kire ye no osono ene si akire ti ko adwabosi ya na Barima to a won se osono kire no oni si akire na Tina na msipeso ka utunsa wasa ansem we enkan basbasa ohun se akora bi gina jatachi ode ni papa enwan ekwa didi akora no ode ni papa enwan ekwa didi na adidi enum no na jatan be frɛ enwan no mu na akora no pam wo mu se opam nwa no na jatan no so anwe ne se hwe no so papa nwa no meka ho otiase papa nwa no meka ho wadane ne hwe no afie ne se ti o kansoma no aka ne yi papa nwa no meka ho abako sam bi bebre wachire ne tina me person ga otu santi ye de beso he ya nana wenyina waka bo me kamfu ano ubo no tofu a e kire sei poti e gina ho maden pa e gina ho ma tumia Asante man mekanisa se Barima Offe Akwasi Okogyeasuo ekon akon e oni otumfo sai tu kosa ni nyina na wakanufu a de sa tumi ni share nsem so sono ti afidie so enhwan nana medas ma de Barima medas no ne Barima no esem no onyae Okogyeasuo rubatan e fancy ya nana chavese e fancy ampa de na ye pe hu no ye hu achiame pomani achenso de suzi nyina nana no madaroma
wɔn mo akyekye mu ya ka kyem sɛ nyansapo so de nananom akyekye no nyansa kwan so no ɛno ɛne esane no badwem ba kwan so sɛbie kroto obodam ni bopo a bodam ni enetimi sane aye nyansapo kasa mfonye so medi ni abusua pani usu adume pramso hene nana ne wo fa ase prekope esa enemy medamase ema mmoni hwe pia adenti ni ebube ne brebe se si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumonim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no nsane ye fa nyansapo aboa ntakra na ma ne yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya